Auroma. Me say open computer papa. As our computer no. Ebetimi aboa. Na wote baby a ebi a transformer. Eye ni na wo power katia. Na say wo ye obi a wo pɛ addition wo ye research ni ade a computer open no e wo say computer. Ni suban nyina no eti say computer wato desktop na wato UPS aka ho. Ba we dey say ni nyina hye baakum ni nyina hye mbaako ayi na ya dakro mema wo ayi ni images ni bi na dey to Facebook ama ayi omomo hwe ne hu yedum lighter for over an hour sa computer ni gina so Akoma FM 87 enya laptop desktop bi but over an hour na computer no ne gina so ayi adwuma enti mpacho eye Narrowlight International Company. Ghana haya de wo. Ghana ya dia. Isi Ghana hamranche bibiri said ye omo no technology no omo advance no. Ye boa ye ho na ye ne mayi ye bekọ ye nim papa. Enti mpacho so do ani kirem wo asafo labor. Baby a filling station e fa ne Puma no wo no. Puma eho e na omo wo. Ye from Narrowlight International Company. Now, I'm want to develop softwares. Into per software, or your bank, or your credit union, or your microfinance, or your microcredit institution be a UTM and opaya. I say, microphone from a frosters no, or mutimi bo system no hakem account. Na Narrowlight International Company, Akwakofa software by a friend of Bank Bridge. Intiano, obeba, oba no obepim. Oba no abepim ene ayeka so omo sa software so no omo timi reduce omo banking mobile banking fraud by 90%. Umpo na apede me say computer no size bi a opebia benya bi processor no call i3 to call i9 ubenya bi ko ho na kwaji bi mpacho friend number yi 024 753 0432 and after 0244 96 9075 and I say 0507 71 8921. Friend is here. Nana Efremo Narrowlight International Company. Me see a Ghana company. And ya she kama. As I say, man for guso. And no me fa ho. Say the man for guso a wo mo edge desktop computers. So friend now say be away family mo de bebrel. No ba no agini sika kama. Na we cyber security tip anopay yede ebrewo na menua Samuel Adomako Kwame ewa ahoma no so ma menkɔ no hɔ na anopay afutu ade mayen cyber security awareness month yebetimi de aboye ho ban menua bibia bɔkɔ de bibia bɔkɔ yede nyame ase na ena wo de ye fa hen adesua be no se esua na anopay okay anopay mi chetie for ni asefo na Akoma ibiti no your friend is social engineering. Na social engineering say John and you may woman all means me fan them coin in common we it's the social engineering part 1. Now obi beka say the social engineering na and look at no so then in pain debris you shoot your platforms are what obi na obia amaseju na waka chelsea oye MP social and show oye DC social and show na obetumi aboa ma ya fa immigration service obetumi aboa ma military ya fa police ya fa nti friend number we na onye den omwa obi okwa be ka che say the constituency or no e ho na also so we so be so obo an mabu na wo ho nti friend number you know mo second social engineering but I have so many so amodi yi o kan your man or your man one psychologically you know or better take advantage of you and now say this now dia ho be prayer your man any kwan say o ye den o ye nti dia tonso mutimi ye ni wo ha na obi afrel yesi ya je oba to hospital
na deɛ ɛrekɔ no anyɛ ne ntɛm a akora ne bɛwu nti sɛ ne sika siesie ebi ahopoprɛ ne ɔdɔ a ɔma wo pɛnti ɔnto bɔ ase nkyɛke deɛ ɛyɛ dɛn ɛrekɔ wobɛhu ano asɛ ne sika no deɛ ayɛ dɛn ɛde ama ɔmo deɛ ka ho wɔ hɔ a wobɛhu sɛ wo browse anaa wodi nkɔmmɔ wɔ WhatsApp na obi asɛnde wo link bi sɛ bɔ link wei na yɛ survey wei ma yɛ anaa bɔ link wei wobɔ so a wofeele deɛ ɛwɔ so a ebi a President Mahama ɛbɛma wo 500 Ghana cedis wofeele deɛ ɛwɔ so wie a Sir John ɛbɛma 1,000 Ghana cedis wɔn ni sɛ ntɛn bebree ni nipa efe sika nti sɛ ɔde link ne ba na ɔde saa caption ne to so sɛ woyɛ wie a yɛbɛkyɛ wo sika a yɛbɛyɛ wie a ahopepere nti yɛbɛbɔ link ne so na yɛayɛ sɛ yɛfeele na link bi wɔ hɔ a wonya bɔ so sɛ kim ɛbɛ fa o sensitive data ɛwɔ wo phone so na ɛde akɔmɔ ɔmo na ɔmo ato ɔmo ase atwe nti ebi mu wɔ hɔ ɔmo yɛ nso obi afrɛ me from MTN minim kwan ɔfa so yɛ a me din minim kwan so ɔfa so yɛ a me phone number ma ɔne me di nkɔmɔ saa nneɛma nketenkete wei nyinaa no ɛyɛ nneɛma a yɛyɛ a ɛde yɛ data ma ɔmo a yɛni nyɛ dɛn ɛnda deɛ mɛsrɛ no sɛ wowɔ social media platform bi so na obi ɛka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ MP nti frɛ number wei na ɔma wɔ adwuma yɛnka hu sɛ MP anaasɛ yɛ ministers ɔmo wɔ no adagyeɛ ɛni ɔmo afa a ɔmo bɛ social media akyakye obi ama Akoma nti ɛhɔ no ehu bibi sɛ ɛyɛ sɛ ɛka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ obi na abɔ ne tiri mpɔ sɛ ɔde ne din bɛyɛ dɛn ɛbɛgyi bɔne deɛ to so wowɔ hɔ na wonya call na ɛyɛ pututum na ɛwɔ sɛ saa call no pressure wo sɛ ɛnyɛ verification na emu sɛ ne sika na adekorɔ no ho ntɔ wɔ ho a nyantobo aseɛ sɛ ɛyɛ ɔba ne ɛsɛ ɔyare anaa biribi ayɛ no wɔ school a yɛdi kan frɛ school authorities ɛwɔ number a woyɛ aware sɛ yɛ school ne number ɛmfrɛ number nkurɔfoɔ no de bɛma wo na make sure sɛ ɔba no ade ne kɔɔ school no ampa yɛsi biribi ayɛ dɛn ayɛ no sɛ biribi ayɛ na wɔn sɛ yɛ nkurɔfoɔ no bi na ɛyɛ dɛn ɛbɛhyehyɛ deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo deɛ dɛn yɛdiw yɛtɔ so mmiɛnsa sɛ wowɔ hɔ ara na wonya link sɛ bɔ so na President Mahama wobɔ so fili wie a sɛtene second term ɔbɛma wo 500 sɛ John say award bi bɛkɔ so anaa ɔpɛ sɛ woka biribi fa Akoma FM woyɛ wie Akoma FM fɔ no ma 1,000 Ghana cedis a ne nua baa ne nua bɛrima ɛnyɛ nokorɛ because obi biara a ɔpɛ sɛ ɔdi saa adwuma no biara no yɛwɔ nhyehyɛdeɛ a Ghana ha no sɛ obi yɛ raffle anaasɛ obi ɛyɛ ɛnyɛ promotion biara yes yɛwɔ adwumakuo a ɛdan no wɔ Ghana ha ɛsɛ ɔkɔm wɔ Ghana Gaming Commission ana ɛsɛ ma ɔmo tumi sɛ bra ne ba bɛyɛ adwuma wei a wobia de obɛdi nkunim no bɛyɛ dɛ ɔbɛbɔ n'aba so sɛ saa nkurɔfoɔ yi fa ɔmo nsa nhyɛ aseɛ obi na obɛtumi ayɛ saa adeɛ no mɛsrɛ sɛ yɛpiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ ɛbɛhyɛ saa nneɛma wei nso na ɔmabɔ ɔmo ho ban ɛwɔ prospect nsɛm bosomi a yɛwɔ mu yɛne bosomi a ɛdi yɛnim ɛso ɛɛba meda ase paa me nua yɛda ase paa no pɛi ma wo sɛ ɛnɛ ɛsɛ squad yi si bɔ mu tiri nko power ha no antwi woahu bi da bi adiw da anaa me nua ansa me meda ase yes your friend Samuel Adomako Kwame yes and on behalf of Narrowlight International Company anɔpɛ me yɛna wase paa me yɛna wase na yɛna wase sɛ anɔpɛ what is cyber security tip in fact it's very important